aduane one now shari ansa no de aduane na de aban ama ade anche no de aduane ba or special food or prepare no de ama wakoma chapter 31. Proverbs 31, verse number 10. Ahoka krana, tiram semenche. Aja kenkai. 31:10. I say oyerepa ayiyi. Na oyi Obaa bi aye. Oyerepa Hwan na obenya. Hwan ne benya. Enso ne bo sene hwenepa kra. Bedase. Ahona na mepe. Oyerepa aye. Oje me so amepe. Amen. Etrasam no ose oyerepa na ye. Na barama bi eneyi Obaa bi aye. Amana baya mienu wo tworo semimu. Na baako antimi anyine de aye. But baako de otimi yi ne de aye. Jeme so amen. Obaa wodi kan aye ware no awo tworo semimu ye Israel. God himself married Israel. But the character and behavior, the life of Israel is meaningless. To onyankopon timi anyi na ye. No ye nyame yere. Wan timi anyi na ye. Wan timi amwana baso. Some yere me mawammo. Na wa ya de ma somani. Israel, eba ye Obaa dwamanfo. Jeme so amen. Wo jani kunu ho. Koma barema foforo ne hia. No no kora de ne na dwamammo na tan. Petem ni afa no, ankonkon so ni ayere no. Jeme so amen. Na ware na tan. Na oye Obaa ne woni hwasofo na woda nkwanchan ne woda mogam ana ba ma ikohunu no esiesie no dware no kama de nwura chechere no dressing no ma obaye afa no obaye afa no Israel betu ma mape oboshiti ne kunu no jeme so amen oboshiti nte ni kunu sui ayane ya etobiribi ojane pama no Jeremiah chapter 3 Jeremiah chapter 4 and Hosea ojane pama kudum pampanso a na won hwehwe na kira kwan bio afa ono trase ka se Israel se wo sane wachi a bramenchan na ukunu ni uyofo jeme so amen wantimi anyi na ye efrise wa anya de aso nani otwa na chi na sa ba we dia ni kunu yi na ye jeme so kasa amen wa me no fam o yi na ye ibe kan samachino wase oyere pa na ye yiye ya wonioma na wasa oyere pa no mu na qualities no F33 11 wase ne kuna koma dan so to aso kai na sradia die ose ni kuna koma dan so ni kuna koma dan so na siadia de hia no sradia de
ehia no ɔyɛ ne yie na ɔnyɛ ne bɔne biara ɔyɛ ne kunu yie ɔnyɛ ne kunu bɔne biara ne nkwa na nyinaa ne nkwa na nyinaa ɔdwene kuntu ne asaawa ho ɔdwene kuntu ne asaawa ho na ɔde ne nsa yɛ adwuma wɔde ne nsa yɛ adwuma wɔ fɛ so ɔte sɛ dwadini ahyɛn saa ɔbaa no a yɛyi na yɛ ne suban te sɛ dwadini ahyɛn ɔde n'aduane firi akyirikyiri wɔde n'aduane firi akyirikyiri ba adeɛ nya nkyɛn na wasɔre adeɛ nya nkyɛn ne wasɔre na ɔma ne fiefoɔ ɔma ne fiefoɔ aduane na wama ne mmaa ne mmaa w'anwuma ɔdwene afuo ho na ɔtɔ ɔdwene afuo ho ne wɔtɔ ɔde ne ne nsa no aba yɛ bobeturo ɔde ahoɔden bɔ n'asene wɔde n'ahoɔden ɛbɔ n'asene na ɔhyɛ n'abasa mu den wɔhyɛ n'abasa mu den ɔte n'adwumadeɛ mu den wɔte n'adwumadeɛ mu da na ne kanea ne kanea numa n'adwo da ne kanea numa n'adwo ɔtene ne nsa sɔ tedua mu wɔtene ne nsa sɔ tadua mu na ne nsa tea sɔ akyiri mu na ɔbae ne nsɛm ma mmɔborɔni ɔbae ne nsam ade ma mmɔborɔni na ɔtene ne nsɛm ma wɔhiani wɔtene ne nsam wɔ hinani ɔnsuro sukyerɛma ɛmma ne fiefoɔ wɔse dan ɔnsuro sukyerɛma ɛmma ne fiefoɔ kenkae na ne fiefoɔ nyinaa firifiri atam kɔkɔɔ gyeme so ka sɛ amen afei yɛnkyerɛ mu pagya ati gyeme so amen adeɛ baako a mepɛ sɛ obiara tie ne wei asɛm wei mfaa ho bia w'ani na tie mu yɛyi ɔbaa bi ayɛ ɛnyɛ David yere na ɛnyɛ Solomon yere na mmom yɛ Yesu Kristo yere wɔn nsa mbɔne wɔ fam paa Kristo Yesu ne yere a yɛfrɛ no Christianity ne yere no gyeme so amen ne boɔden ansa na wɔba ware no wamfa sika ne dwetɛ na yɛ ne ho adeɛ wɔde ne mogya ne boɔden nye sika ne dwetɛ ɛne yɛde yɛ ne ho adeɛ yɛware na wie o aka na ayɛfohyia gyeme so kasa amen yɛware na wie aka na deɛ ayɛfohyia wogyeme so abɛpɛ amen ne sika ne dwetɛ ne yɛde yɛ saa ɔbaa no ho adeɛ na mmom adi ne mogya ɔnoa barima no adi ne mogya ɛna bɛyɛ ɔbaa no ho adeɛ yɛbɛka asɛm akyerɛ ɔbaa no yɛ ɔbaa ne kunu akoma ɛda no so ɔntumi nya ne kunu bɔne da sɛdeɛ ɔbaa a ɔdi kan no ɛyɛ ne kunu bɔne ɔntumi ntwa ne kunu akyi ɔntumi nyina dagya so mmarima foforɔ ɛne ne nna ɔnwu ne kunu anim ase da mfie mpem mmiɛnsa ni a ne kunu gyaa ne hɔ kɔɔeɛ no ɔbaa no te sɛdeɛ ɔte ara gyeme so kasa amen wɔte sɛdeɛ ɔteɛ ɔntwaa ne kunu akyi da na ɛmpaara no firi sɛ ne kunu akɔma yɛde yaban ɛda no so wogyeme so a mepɛ amen still wɔwɔtwɛn ade ma ne kunu ɔnim sɛ dane sɛboa maboɔ dane a barima no aka kyerɛ ne sɛ ɔkɔ aba ɔbɛba ɔwɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu wɔ ne kunu no mu wogyeme so a mepɛ amen enti Christ ɛna na ɛsɛ ɔbaa no animonyam saa wɔyi no ayɛ sɛ ɔyere pa wɔyi na bɛnya obi bɛka sɛ nyɛ Solomon ai ma menka nkyerɛ wo yɛbɛka asɛm akyerɛ wo Solomon na asekyerɛ ne deɛ asomdwie only Solomon alone ɛna Nyankopɔn ka no bless you sɛm sɛ ɔyɛ me ba
Bible bi nyame amfrɛ obi asa ne bada apart from Solomon. Oje me so amepe amen. Na bo dene sene ahwene pa. Ahwene pa na waka no. Aye. Israel busuakuo dumienu no. Omo nso ye ma. Wokɔ New Jerusalem. Ono ɔde ɔma yɛ pono. Atoto kwana no. The from my pa. Jemeso kasa amen. Say when yini. What na me na sia che. There was say do score. You do bunum. What can this Psalm 21? Obobo edin obobo pillars ni din. Owi ana pono no so ase ahwe ne padumienu. Nti wo se sawa yere pa no. Ne buo deme ahwe ne pa no. Hallelujah. Wa me ne wo fampa. O se ne buo deme achan de ahwe ne pa. It not just a free ruby so. Ebesi Benjamin so no. Yemfu bia ntoto no. Empanimfo atiase empanimfo aduonu nan no. Wontimi mfamu ba kokora ntoto. Saa wa yere pa no. The Christianity is precious. Hallelujah. Me say Christianity are precious. Yeah. So enkane na don saka Israel na don sa wonyame ani a. Christianity dia enyanyame ani kaka o. Nakoma. Nakoma. Bari me bia yere ye nakoma. Meboa. O monyi me so meboa. Nakoma. Me kan what? De ne boa den. Asna hene pa. De ntimi fan atiasefo empanifo duonu nan mu ba kokora. Antoto Kristo yere no. Jemeso amen. Ya semini ye. Ni kura koma da no so. Na srade die ihia no. Jemeso amen. Sa nokonoko ade a efe onfa ho. Srade ade ihia no. Nyanu ne hia no. Jemeso amen. Nyemretie ne mpapo moja. Ani yede begu no so anya no oboa. Kum na ntwie kum tromo. Kum akoa kum sono. Ehia no. Se moja debam. Ani yede ba ya ne ho ade. Me kam what? Nti sa wo wasa Kristo Christianity mu a wo beta Yesu yere ne ho a hwe yie. Hallelujah. Tieni ye. Wase oye no yie. Onye ne boni biara. Bonsa manu mama. Oye no yie. 3,000 years now. One committee sin. Little sin. Oye ni kumuni ye. Always oshenen onyam. Always opejano. Would you amen? One man could know who say he is the head. If he say, Bama no ware no, young country, be official. On Sasa, Masama. Christianity, Bama no ware no. Obachiro said you know shit here. Paul so ba kan ho asem na manfo ahwe. Ephesians chapter 5 verses 25. Okunu no mo no mo yerenom. Said the Christian so don asafo. Kristo dono. Na wode ne ho mai ma no. Wo se wode ne ho na mai. Oba ware asafo no, oba ware Christianity no. Nye sika o wode ne ho. The moja. Ana ejana ho ade ansa no oba ware no. Obo nsa ma Yesu ankaye.
to asokai sɛ ɔde nsuo adware yɛbɛte ne ho wɔ n'asɛm mu ayɛ no kronkron Jemesoka say amen. amen Obaa ne hunu sɛ amira yɛ ma ware no na ne ho nte na ne ho fi na ne ho tan na on deserve position na ɔwɔ no enti ne kuro ne baeɛ no ɔdɔ no to the point sɛ wɔde nsuo adwareɛ nsuo no nso no is talking about the Spirit of God. Nsuo no Adisam chapter 12 verse 1 22:1 Adisam 22:1 nsuo no efiri Nyankopɔn akɔnyam ne Yesu Kristo akɔnyam ɛne tete saa hwehwɛ korɔgyen saa nsuo no ana ɔde bɛdware no te no ho na ɔde n'asafo asi hɔ animonyam mu a ɛnkekaeɛ anampo wɔde ne si hɔ wogye me so a mepɛ amen amen wame ne wɔ fam amen wɔde ne yere ne si hɔ animonyam mu ankekaeɛ anampomponoyɛ anaa yenum biara ɛnni ne ho na mmom ayɛ kronkron a ɛdɛm nso nni ho hallelujah amen na mmom wɔayɛ ne kronkron a ɛdɛm nso nni ho nti ɔbaa ne respect deɛ bɛrima no ayɛ ama no mebakyɛ wɔde aseɛ na obi afa na ɔde iron ato so na watenetene no wayiyi ɛdɛm ne nkekaeɛ biara ɛwɔ mu nsuo na wɔde dware no ɛyiyi nkekaeɛ ne dɛm bi ɛwɔ mu ne fi bi ɛwɔ mu owie na ɔtenetene no ɛna ɔde ɔbaa no asi hɔ hallelujah animonyam mu wopie ɔbaa no so a animonyam a ɔkura no abɔfoɔ nkura bi mpanimfoɔ aduonu nan no ɔmu nkura bi ateasefoɔ baanan no koraa wode aseɛ ɔde ɔbaa no si hɔ animonyam mu a mpɔmpɔnyɛ ne ɛdam ne nkekaawa biara nti there is no comments yɛ obi twa mu a obɛtumi ama ɔbaa no sɛ ɔbaa wei ɛna wagyagya ho sɛ hwɛhwɛ deɛ ɔkyerɛ bi wonya bi dansekoromufoɔ nya biribi nyina so nni ɔbaa no ho adansekoro mu so ɔde ne si hɔ nimonyam mu ahotie mu gyeme so amen ɔde ne si hɔ mebakyɛ wɔte aseɛ ɔbaa no nso ɛwɔ nkaeɛ wɔhyɛ baabi a no wɔwɔ sɛdeɛ no ɔsiteɛ tibia no wɔwɔ mu animonyamfoɔ ahene mu hene ba firi soro mu soro abɛyɛ ne ho adeɛ with the blood wogye me so a mepɛ kasa amen nti na ɔsɛ ɔyere pa wɔn na bɛnya only Christ alone ha ɛnyɛ common nti na mɛka sɛ wei ɛmfa wo ho sɛ ɛkɔfa de pirikyi wa ɛnyɛ wo dea mekyerɛ wo mu ɛnyɛ maa ho hallelujah yɛwɔ baabi a woduru a ne yɛbie so akyerɛ wo wonya nnua no deɛ yɛde bɛkatakata so saa kɔduru baabi a bɛnyini ne yɛbie so wa ne yɛde akyerɛ wo sesei na teɛ wogye me so a mepɛ amen wode na si hɔ kɔtasi na mede wo nkekaya anaa mpomporeyɛ anaa yɛnum biara na mmom wɔyɛ no kronkron a ɛdam nso nni ho wogye me so a mepɛ kasa amen wɔka dam a ne yere no ne nsa ntwae na aso koro nte nyerae ne hwene ɛmu mpaeɛ mafena nte nyerae ne si ntutui yɛntwaa ne yere ne nan ne yere to baako nso nkyɛɛ ko na afono nkyeae hallelujah wode aseɛ ɛdam bia ne ho ɛma nkekayɛ ɛnso ne ho
na yire ne nya bɔne wɔ n'akyi da ansra bɔne fakyɛ da sɛdeɛ ɔde ne si hɔ wɔ tenenee mu no saa na ɔyɛ de yɛn nti na Kristo nya maa nso na ɔyi ne yere no ayɛ ɔka to hɔ ɔbaa no nso ho position a baa no na pagya no gyina no sɛ ɔbaa wɔnte sɛ Ghana ni ɛne ɔnte sɛ Cote d'Ivoire ni ɔnte sɛ China ni kai twa wankyafo yi gyeme so ama ɔbaa no nso kunu akoma ɛda no so ne kunu n'akoma yɛde aban gyeme so n'akoma yɛde aban yes na srade adeɛ ɛhia no ɛfiri sɛ ɛnneɛma pa nyina yɛ ne kunu no dia nti sɛ ɔbɛtumi de adedɛɛdɛ ade frɛmfrɛm wɔde adwanam wɔyɛ apɔnkye mogya gye wei mfa nya no da nti wɔyɛ ɔbaa yɛ convention no always wɔapesiesi ne kunu no day and night wɔde ne kunu no ni wɔhwɛ position a ne kunu no di n'agyina na wɔhwɛ baabi a ne kunu no wɔ ne kunu yɛ hene mu hene gyeme so kasa amen wɔapesiesi ne day and night wɔsɛ na ɔyɛ no yie na ɔnyɛ ne bɔne biara ne nkwa na nyinaa ɔyɛ no yie ɔdwe ne kontom ne asawa ho na ɔte sɛ ɔde ne nsa yɔ adwuma fɛ so ɔte sɛ dwadini hyɛn Christianity ho asɛm ne yɛka yi wogye me so a mepɛ amen mepɛ sɛ obi a wotie me ne tie ne yie wogye me so a mepɛ amen ade a mahu ni yɛwɔ mmaa mmienu na wɔba aboro yi mu Israel and Christianity. Israel and what? Christianity. And the real Christians ayaboya kempo say yebe nante Yesu yere ne mu ye ne betua na mo no sa woni oba ne nsa ebe yira ma ojuri kuntun ne asawa ho ye describe say na asawa city say na asawa city na kuntun so dia na ye kuntun kane no ne adu nwa ho nwi ana nwini kuntun nwina de kese ade mu otuo ya de asawa nso anwene ntade ana ababoa sa oba wi odwini kuntun ni asawa jemeso amen ti asamani ye me pesu obi a wo ha wote ensamna se na woye no yie na onye ne bone biara ehon so ya me de pa odwini kuntun ni asawa ho na ode ne nsa ye adwuma faso every day and night. So Christianity ye adwuma every day and night non-stop so ye adwuma or spreading hope over the world. Se nipa nyina be hu ni se we Kristo yere no bi aba benum no nufu ni bi jemeso kasa amen o feedem pempem. Hello onyankopɔ yere ne de na ye Israel nko ana num no nufu apart from Israel obi anko bi onye Jacob aseni a ye mawo na no nufu suo ne ntene mo bi nya bi nom. But Christianity over the world. So they come. So the Christian bayeja, o the Christian baye nua anko adia. No for no benuma no bi. Unza Peter kai. O the no for no maye num.
ye nyini wom akoda nkwam jemeso amen ye nyini wom em se Peter na ka check mama me pese obi a wote nsem bi ase jemeso amen oso wote se dwadini ehyan esan sana Christianity tie obade ma wotie me mesrawo amatra Kristo somu emfa nkekaya ne bone amatram nye sana de oba ne mu no wote wonu se obi ampamon. But Christianity, the character of Christianity, ebe you we jina nchai. Oba dash lonko. Me so ba dia bai. Oba dash lonko. Je me so amen. Oba dash lonko. Woni mo oba no. O ti se ni kunu. Oni ni kura adwen ko. Oni ni kura honhom ko. Oni ni kura akoma koro. Je me so kata amen. Edu ba bata ho na nsa obedam obeyi wafrim do obo oba sare asai na sare na ma ya mentimi untimi efrise se de Christianity tie no nya sa na wo ye de otia akwate sapo da ho no woni aboafunu nante apo da ho sa no woni aboafunu nante enipa wodam na so wu a no no ayi wa beto atwene o hia woni mu oni Levanten nenam epo jemeso amen me ba ta wadi ase ndi so wonam mu na nkwa wo mu dia betimi anenam akoba bi na se wu na nkwa firi mu a epo beyi wa ma ndi abakọ na asrache na yi no da wo ma wonam nyamtwe a obeyi wa to akone sa na pote the sana Christianity nso tie se adam enkekaye bone ewo ho a wo bone nchen a obeyi wa ma wo je meso a mepe kasa amen nti afutuo na mede ma wo na onim se na yefro kura wo kohia no ahotefo mpaye adisem ahotefo mpaye na yentoma wade afra yenwira eno odi afra Christianity nti mitofo tieniye wate sajadidi asen wase ade nchen wase ordinary free atibitiri ba ade nchen no na wasore na wamane fiefo adwuma bonsam kasema Christ no amani fiefo de abai adwuma unza sa topic we di preach word as you arama bo ye fam preach word as wonti asia obatoto ayampia bana nenkyira asia wo ho adia nchen oso na duane ba yangare sa wo ye sofi wo da kata so no prepare duane a wo so de command fiefo no de abrabo prepare duane won na sharia ansa no de duane na ya de abai ama adia nchen no de na duane ba or special food or prepare no de ama wa command into at times me hwa sofo a wone won konkuru move a no ya mobo. You're dealing with graduation, dealing with the pen and the paper, dealing with school. Yes, Anna Christ, and then a year and a year. What you must swam up, Amen. I didn't tell you, you are prepared, no diane. But you are different, no diaba. What you must swam up, Amen. Adianche no was sorry no man fearful adwuma o man fearful adwuma what kind of fearful bibushao what kind of fearful what kind of Christianity anu mo bo apam ekoba ho
ask you one way. Adia nche ansa na ɔde adwuma ayɛ de aban. O gyeme so ɔde adwuma ayɛ de aban. Ama wo. Ɔde adwuma no nso ma wa ɔmadita. Hwɛ sɛ adwuma no wɔyɛ a wɔyɛ ɔba wɔyɛ neat. Wɔyɛ ɔba wɔyɛ very strict. Wɔyɛ ɔba wɔyɛ hard worker. Wɔyɛ ɔba wɔdwene kɔkyiri. Wɔgyeme so amɛpɛ amen. Because the work I'm doing ɛyɛ ne kunu dia ana ne kunu ni hɔ nti wɔsɛ ogyina sɛ hallelujah akɔyɛ sɛ wokura bie company na wokura tu kwan na ɔde company no wo na wohwɛ akyire wobɛma akyire no ayɛ basaa woma akyire no nyɛ basaa wobɛhwɛ sɛ wobɛtoto biribiaa gyeme so kasa amen ɛbɛkyɛ wate aseɛ wobɛhwɛ sɛ na mmom communication na bɛyɛ adwuma na wɔhyɛ atoto biribiaa nti now wɔyɛ ɔbɛka sɛ obi na ɛwuru Christianity wɔne Holy Spirit na wanyɔnkofa. Holy Spirit is God. God is a Holy Spirit. The Holy Spirit in your Christianity. Also what you Holy Spirit is God. God is the Holy Spirit, but the Holy Spirit in your Christianity. The difference between Christianity is a lady or your back. Jemasoka say amen. But what you say? Yes. Papa ni di adwuma na hyenensa and woko. No aka chen so baba be fanako into won hwe adwuma no. Into ono nso ototo ne bibia ade anchen. No amane ne fiefuo no. Omo adwuma. We are elder adwuma ni, we are sonfo adwuma ni, we are sofo adwuma ni. Jemasoka say amen. Ototo bibia all right. No de na dua ne nso fira tiritiri ade abai. Eba wa ma wo nkopɛ ono na de ba braw. Nti Jesus show ban sa was Solomon chroto o yere pa wana benya ne bodere woje me so amepa ama woje o kekano ha waso ade anche na wa sɔre na wa ma ne fiefo adwuma na wa ma ne mawa enwuma na so wa ka no odwunafuo ho na wɔtɔ wɔde ne nsa ano aba yɛ bobeturo wɔte na hoɔden mu ɔse dai wɔde na hoɔden bɔ na sane the strength of the Christianity wɔde bɔ fa hene na sane. That is the truth. The strength of Christianity, that is the truth. Or the bonus. It is only no kwafua. Evidence of God. Christianity will become ultimate. Or no nante. What then a who a bonus. Second, what then a who that is the Spirit of God. What the bonus. The person be a waha. What the quotation we are saying. And now what keke? What you must want me per amen? What son about something? What tender juma dear mudde? Born some kasema Christ. What son about something? Abasa. Jema so amen. Na ni juma dear nso atimudi aban. Because I hear so paswa ni kunu beba. Ne kunu mrano no obama na mo me pa cha wat ase ne kunu ba obeteki stock no ahwe adwuma na odigya no woko o man only 120 nipa 120 na ne kunu ni digya no nti adwuma aka no oba no na eye hallelujah nti ba ma ne baba abehwe adwuma na oye no ebeteki stock ansa no obefana kwa wafana hede ya bai akoye ne wede
Jemeso amen. Yes. Owi a wose hwe. Ne kania numa anadwo. Daytime brighten, night brighten. That is the Christianity. Daytime light, night light. Always oil wom enti ne kania num anadwo. Tieni yi. The person badwemma what is some mebusem yase wo bu ni be eye bebuo. Jemeso kasa amen. No waka dia daache ebesi. Waka babia barima bu hutini bi baba ware ho asem. Ma badwemma wo tie metie ni yi. Emfa wonke kan ya matena bu abu ayi Christianity mu no yi ho twere yate wa throw out wonka ho kura na susu ya isem ana me yadifo Jimmy papa mo wache Jemeso amen na ni bi wade boaboa na tidifo ano eye ne kuna no mu asem wa ne kuna asem tu mu no na waka wa bata no ho odo wona wodo ne kunu so what time you could have one more until your friend Obaa pa. Jemeso kasa amen. Until you could show ye na ye. Ubo on samanka ye. Mese we di preach word dey ase. No kura nso. The Kanye Numanajo, how about cousin be? Or say or tenant sash Taduamu. You can't Tadua. Mamma Chawadia. Oh, dear Ponko Kani Biano, Okra Tadua. I don't know what the bot Poncono. Jemeso Amen. Na Poncono, I didn't Medica. About what I say. Christianity or non fam cacao. Which upon Quasso to a training session into why you fast or quantum. Why you're very, very fast. And you are new quite a phone until be your money or no nante. We need legend, come back. Yes, you can so here one to man. Or you know me a Daniel who Harrison. And this what the job be no the jadi and near 10 man who say dia bai on somebody of them okay say o kan you do me ya che Obaa ne nsema mobroni na otene nsema ohiani na otene nsa emo ohiani Jemeso kasa amen. Obaa ne nsam ama mobroni na watene nsa ama ohiani be ba to wadi ase wonu mu dilie de amobo ogitum so ye mobrofo obaba ne nsam ama wa tu na Yesu bakasa mo ama ya dwuma bre no aso am ne soa mo mra me nkyɛn mama mo ahome nhyira ne mabrohunufoɔ no aka ne saa Jemeso kasa amen. Nti Christianity waba ne nsɛm so gyetom sɛ wo mmɔbɔ a bra ne hɔ Jemeso kasa amen. Waba mu no ɔno nso asa atene ne nsa ade ama wo hiani deɛ nkwagye ho hia no deɛ ho nkonkuru ho hia no ɔtene ne nsa sɛ wosoma no watwe waba ɔtene ne nsa sɛ wɔn deɛ watene ne nsa ama hiani nti wo huru sɛ nkwagye ho hia wo sika wo hia wɔde sɛ ho nkonkuru wo hia sɛ wo hia mmoa bia wo yɛ a na ɔado nsa som no watwe waba mobroni nso waba ne nsɛm sɛ wo gyitum so wɔn bɛbɔ abra na onye watu agene sɛ ɔba wɔte adeɛ study very well Jemeso amen
ne nsa ma bobroni na ɔtena ne nsa ma ohiani tie ne ye wɔse dai si onsuro sukyerɛma emma ne fiefoɔ onsuro sukyerɛma emma ne fiefoɔ na ne fiefoɔ nyinaa firifira tam kɔkɔɔ wɔhyira wɔn na me sɛ bɛka mu asɛm akyerɛ wo sukyerɛma ntimi ma ne fiefoɔ so sɛ nsuo tɔ na mframa bɔ dendenden sɛ bɛwura Christianity mu woboa ahum ntimi nto mfam asorɔkye ntimi tuma ɛfiri sɛ ɔmo yɛ secure ɔno ankasa ne kuru bɔ ne ho ban ɛnte sɛ wɔma ɛhyɛ no bo gyama so kasa amen wɔwɔ akɔkɔ baate ɔbuto ne ma so a akorɔma ahoɔ ne ne ma ne nyinaa da wobɛbɔ mpɛmpɛ nanso wonya bi sɛ na Christianity ayɛ gyama so amen sɛ na Christianity mi so ayɛ de abai wayɛ ti ehum asorɔkye bɔ a ɛntɛmɛ ma ne fiefoɔ so woboa na ni adan ɛna wɔyɛ strong because deɛ ɔde abɔ n'asene no ɛyɛ strong always ogu so ɔtwɛn ne kunu na bɛmu mu yi because communication yi yɛ adwuma gyeme so kasa amen ɛwɔ hɔ a ne kunu bɛsra no ɛwɔ hɔ a no abɛfa ne kɔ gyeme so amen wɔyi da koro si hɔ a ɔbɛhyia ne yere no deɛ yi ayɛ forɔ wɔyi da koro si hɔ ɛno ne wɔka no Matthew chapter 25 ayɛfuhyia wɔn sɛ wɔka ho asɛm ɔbaa no wɔbɔ ne din wɔ hɔ na obi a wɔkɔ hyia ayɛforɔ bɛrima no aba ɔbaa no wɔyi wɔka deɛ dabi ɔbɛyɛ gyeme so kasa amen Job bie adisam na menkan hɔ no kakra Kristo ahenni ho anigyeɛ tie kakra na mete ni bi yɛte sɛ nkurɔfokuo kɛseɛ ne ne nsuo bebree ne ne aprana emu yɛ den ne aprana emu aden ne sɛ hallelujah ɛfiri sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn ade nyinaa so tumfoɔ no adi hene moma yɛn nye moma mo ani nye na yɛnni ahurusie na yɛnhyɛ n'animonyam ɛfiri sɛ adwama no ayefuhyia adu ɔgɔmaa no is talking about who obianka bi is talking about who ɔsɛ ɔgɔmaa no ayefuhyia adu na ayefuhyia no adu na ne yere asiesie no ne yere asiesie no ho na ɔde nwera pa a ɛho afita a ɛho teɛ maa no sɛ ɔmfira wɔde nwera pa ɛho fitaa ɛho teɛ ɛmaa no sɛ ɔmfira wɔde ama no sɛ ɔmfira na nwera pa no ne ahotefoɔ tenene na nwera pa no ɛyɛ ahotefoɔ tenene na ɔka kyerɛ me sɛ twerɛ nhyira ne wɔn a wɔahyia wɔn adwama no ayeforɔ no ase twerɛ hallelujah amen wɔse wɔde nwera pa ɛho fitaa ɛho teɛ ɛmaa no sɛ ɔmfira na nwera pa no ne ahotefoɔ tenene na nwera pa ne ahotefoɔ tenene na ɔka kyerɛ me sɛ twerɛ nhyira ne wɔn a wɔahyia wɔn oguama no ayefuhyia no ase amen nhyira no amen sɛ oguama no kɔhyia ayeforɔ no a wo ka ho yɛbɛhu waseɛ nhyira no hallelujah ɛnyɛ ɔbaa bɔne no ɔware no ne ɔyere pa ne boɔ den sena hwene pa wogye me so a mepɛ amen ɛberɛ no so wo nsɛ sɛ yɛbɛhyia ayeforɔ a bɛrima no ɔbaa no nyina nte dan baako anaa mɛboa ayeforɔ papa yɛn na bɛrima no ɔbaa no nyinaa te dan baako na ɔmo nyinaa pie bɛrima no wɔ ne fie na ɔbaa no nso wɔ hene nti Christianity wɔ fam ha ɛna Kristo nso wɔ soro wɔn bɛkɔ akɔhyia wɔ soro kronkron bia yɛhyira ayeforɔ no na noma sɛ wɔkɔ a ɔbɛfa ne yere no akɔ a
hallelujah. When you are banning nanti yesabi a obekwa kwa flower wo na abekura ege wakura mpacha wate ase de aduma me ye nyina yifuro ni ntia o me pebi akọ ayifuro ni ntia jemeso amen na nim se kuro na wo ko hia yifuro wo mu no wasiesie kuro no nso te sa yifuro na pepepe wasiesie kuro no te sa yifuro na pepepe entemenso amekọ no eya me duty sa me nso me siesie me ho sa yifuro wo di ate na ma hwayi a wo mu ni se o se me hwa me kresi ene me kan ye yie na me shama tade ye na nkeka wo bi yankam na dambi amame ho anya sa obeyi mafirim wonu se papa na o hia yifuro ma ne kunu ne ma no na ye nyame ne Yesu o hia yifuro ma ne ba Yesu etwa ye kobie na Jesu afa pono na no na yifuro atade no nya bi ya de yaban o frofo ba bia papa no wa justice so far as you want for pono na no o frofo ba bia o so ye koromfo o ye dwotwani obatechire wo na no nsa no akotoa ye de yaban jemeso kasa amen busauni asa yifuro no be kobi amen nebuaten owie no se inshira ne wona wahia wo gwama na yifuhia no inshira no goso unye kwa unsa mabio hello bom modern na unye duru ho se kim asa o mabio ndi asase so a wo ko ho no hey jemeso amen menimisa bura mu nsuofo edi o mu nkobi wa ma tie fidie so an di sika na atwe akre so be kanya miasam menya miasam awura nipa mu ne da dem ye dado nipa da gentoma hello osafo na dia wa checkers sofo na ntimi an chenya miasam amantra nipa mu na mu sofo na chade ai gas sofo na dia okana sori o chadan masa me ade sofo na anya na me yebi na me ntie obi sra pita sika o se sika no getade ye ni bi na dia yewo and ya dem man jemeso kasa amen that is the word o se Nazareth ni Yesu Kristo dim aye fro ne de wan kobia you be in trouble into what wa na wo check ho no abusa sa atade a wo de connect sei into no se hira no na wa horo won tade ogwama na de abai mojam into no se Proverbs no was say the fear for set in tamadian koko the fear for almost tam koko no single person atade na se no na nya koko because Yesu moja no and ye dia soku atade no jemeso ama moja no ya sansodie moja no mesi ari abai o jemeso mesi ari abai asansodie kati onu ane se watade no enkeka wabam ye nasi horo enye nsuo na mu Yesu moja no jemeso ama o se ofrantam kokko jemeso amen me peso bi a wo ha prepare yourself
Jeme so amen. Amen. Try your best. Try your best. Homework in a year. Na adwaman fo. Adwaman na den kekan ba atade no. Wo jeme so amen. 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 Me pa cha what ase. Adwaman mo na den kekan e ba atade no. Ensanom na den kekan e ba atade no. Wo jeme so amen. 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 Me pa cha ma sama na ase. Nsanom na den kekan ba mu. Krono na den kekan ba mu. Awudi sam nyinsai tuguo. Na den kekan ba mu. Nti atade no enye. Now soak in the blood of Christ. Wash it. Ewo mojanum. Jema so ka say amen. Nti Kristo mara no na atade na dam ne kekan ni nyina yade abai. Afrem. Yes. Hello. Me ba cha what ma say. Prepare yourself. Do your homework. Asampa na me catch no na no. What you be so am pe amen. Tieni ye commit to Christ. And then trust am no what you say. Oh man Tony, what you say? Fine. The person who say, "Why you the pop what damn?" No what damn? Ata hwene pa. Ha. Israel busu e ko dumi, o mu nyina ya hwene pa. Ahwene yan so ye Obaa. Wo mo ne ye ma o. Nti no ma setre ye. O me yo ma ya kenka Bible no. Jeremiah 3, Jeremiah 4. Was Israel nua ba konkonsa ni Juda. Anka nua ba ma. Me ye ho ne ankan. So who is our Obaa? Jeme so amen. The kind is here. Na yabe bompai. Jeremiah chapter 3, 1 down to Yakabesi 8. Na fe mapon. O se obarima bi kon na yere. Obarima bi kon na yere. O firi nkyɛn kɔ obarima foforo dia. Obɛsane ba ne nkyɛn bi wana. Israel no. Enkenye fi na ebɛka asase no ana. Kenkai. Na wo de wo ne wadofo pia bɔ adwaman. Abɔ adwaman de. So sane bra me nkyɛn. Sane bra me nkyɛn. Awurade asɛm ni. Woni so kyerɛ nkokɔ pataa so. Paja woni hwe nkokɔ pataa so. Na hwɛ. Ɛhin na wungu ho fi. Ɛhin na wungu ho fi. Nkwankyɛn. Nkwankyɛn. Na ɔte twɛn wɔ. Ana ɔte twɛn wɔ. Sɛ ɛsrɛ so Arabia. Sɛ ɛsrɛ so Arabia ni adwaman na wobɔ. Na wo de adwaman mo. Wo de adwaman mo ne bɔne gu asase no fi. Enti ensuso ano asi. Enti na ensuso ano asi abremponso ntɔ. Nanso wanimu te sɛ ɔba adwaman. Nanso wanim wadinatam wanim te so ɔba adwamanfo de ara. Yankɔ. Wonim ani wo. Afei deɛ wo mfɛle me. Afei deɛ wo mfɛre me. Afei deɛ wo mfrɛ me maagya. Wo mfrɛ me maagya. Mbaba wa bremu adamfo na. Mama wa bremu adamfo na wo. Ɔde bɛhyɛ wo yɛma kosi daa. Wo de bɛhyɛ wo yɛma kosi daa. Bɛfa bufu akosi aseɛ. Hwɛ wo ka ne saa deɛ. Wo ka ne saa deɛ. Nanso wɔyɛ ne bɔne a wotumi yɛ nyinaa. Na Awurade ka kyerɛ me wɔ hene Yosia abrɛ so sɛ wɔn no deɛ ɔkobɔfo Israel ayo. Wakɔ bepɔ biara a ɛkono so ne dua biara a ɛyɛ from ase akɔbɔ adwaman wɔ hɔ. Kɔbɔ adwaman wɔ hɔ. Na me se wɔyɛ yɛnum nyinaa wie a ɔbɛsane aba me nkyɛn. Nanso wansane. Na ne nua ba kɔnkɔnsa ne Yuda huni. Na hunu sɛ ɔkobɔfo Israel ware sɛ yɛ ntiala na me kɔ. Ɔsɛ Juda nso yɛ so ɔyɛ Obaa. Jema so amen. Amen. Na ne nua kɔnkɔnsa ne Juda. Ɔba me nkyɛn na me ka ne nua no ho asɛm kyerɛ na ano akɔka. Jema so kasa amen. Amen. Ne nua ba kɔnkɔnsa ne Juda ehuni. Na hunu sɛ ɔkobɔfo Israel ware sɛ yɛ ntina me. Na ware sɛ yɛ ntina me kɔn no. Ma no. Awoko mandeɛ. Nanso ne nua ba kɔnkɔnsa ne Yuda ansuro. Na ɔno nso kɔkɔbɔ adwaman. Na adwaman a wɔamu no hwe nti egu asase. No fi. Na ɔne ɛboɔ. Ɛne dua to awadeɛ. Na yɛn nyinaa mu mpo no. Amfa ne nua kɔnkɔnsani no amfa nhyɛ n'akoma mu. Nyinaa ansane ama ne nkyɛn. Ɔbɛdaadaa me Awurade asɛm ni. Bɔ wo nsɛm ma Christ. Ti Solomon se ɔyere pa. Hwan na benya? Ne boy tene. Sɛnɛ deɛ yi. Ahwene pa. Ne boy tene. Sɛnɛ ahwene pa. Kɔsa ahwene pa no a
na wasase so ne yamfa mogya amato jemeso amen but Obaa Israel ya ne ho ade faala odi ase na dwama monti na ni monyama antena no so but sa Obaa ya Kristo ba ware no na ni monyam si hopi jemeso kasa amen ne boatena obadwemma sa Obaa wai ani ane ne namu o ya ba kwa akohia na yefro na de woyɛ ohu de emoa wo ebaya mansesa ya mbra ka kire onu asemenua mansesa ya mbra na sɛ owura ne maaye kura no a so owura na maaye kura Obaa no obeyi utotwene obeyi utotwene sɛ bɛma na ɔbɛfo Obaa na kwaya yefro ne maaya Obaa na abegyina ne tumi so ayi utotwene tie wo bi wo hono mo a ogwa urade ma na msom nyame me hwade ma ya na masa ahwe ase Obaa no wonhia ho onu abeyi utotwene bi sɛ wonye serious jemeso amen won kan kira mi sinu o ya da Obaa na bɛra ma sa firi mu kɔ kan firi ɔkɔ wonye serious o ka sa mete sɛ na no ma won takra sɛ ne tubom fa jimi firi akɔ ɔbɛpam o ma kwa ma ne kunu tumi na ɔde ama no ebi ma mu da so ɔba ma kwa ma ho konkura ba tena mu Obaa na ba sei ɔba block da tu ni mu a sɛ de ɔno ya horo no na ya tena no na mpompono ye ne dam ne nkeka bi enini mu no so ɔno ne konante asa na wo so ɔya de abai jemeso amen me to biafo ubetimi ne nana sante hima asante hene yire anante roughly nana kufu ado yire kura ubetimi ne anante roughly no utimi fama gazi atade na akon ho first lady approach for no ni asoja for me say where are you going get out when me say first lady one akon na you say fi akọ we are in some babu jemeso amen wo kwa I was say we decent na ya busa o se wo buku appointment when me say obeba ho o se afa na me be buku o me say okay ane ko akire no aba ko buku jemeso amen Kristo yere no wani ono aba ne nsam se mo burofo anya de aba wa wo hia no so ne nsa no ontwe mra umpe wei na trim yo de na sabi jimi one day ababa ba fa na yere no na wan hweye ubeka achi jemeso amen why the Paul on banya ne botema sene awende pa jemeso kasa amen kachire me nua onua asa me nua sa wa yere pa no Kristo na anya no Kristo na nya na ware ye e kan sampi but ya dia ne si akan ne eko ha misraw jemeso amen oh yesu so asanua no oba be di mirika no oba hye ni nyina kasa owura jinsio nom na wonti ne yesu apanye na ne ahonanim osinsoma suho and oma. It's talking about the Israelites. Suho and oma. Suho una wari ye dwamama yode. Wasefo nyina ye dwamanfo. Suho and oma. Enkonkon so na agba dwaman. Suho and oma. Jemeso kasa amen. Ensume I mean, when I may and me de kwa jeme me reward. Ensume suho no oma. And so the way you meet your mona, mood your way, what boo ma ten.
What the way you made Diamora? Just said Diamono be a ensure ya dear. Yes. The way and sincere ya dear. And Quanim. Bon, Saman Kayapa. Me mani bra bring na no me say. Some from Christians, some Hwan Christianity. Me family home. Den. Oh, I'm young white. Baby, you better be animal do hop. Me need na ako. Tia fana waya. What's some na ya? Me mpabo akrama ngoma. Me sonsa wow. Jimmy no neko. Hallelujah. Sorry, Jina on us.